Meda sesa ho ye. Na me adom ho ye yankwan. Ye de rade ase. Ma me fa wonko na ye hye nsem ahodo a. Da bokrata no e de aba na me moboso. Na de wo ha ne we daily guide. Kratafa etoso miensa. Enra enomampani akufo ado na so ye nkrata be beto abonten ya na yugia he ono na ye panyi ohwenkita wodi ewunsam so mampani aso ye na asema eka nyina ne se omampani ayi asoafo foforo ena omo ebe ya asoafo na nkasa no mo so be ya bedi akire enti KT Hammond Brain Champon asamo aboaten na daily guide ebo amane ase we no eye reshuffle. Na wo share assembly mu a enra enene Speaker of Parliament Aban Sumana Kingsford Bagben on the floor no what the two ja ekenkan enkrate fi mampani aso ya bedu omonsem no na asema na ekan nyina ne so mampani ayi Kwabnata Hiri Hammond adona friend KT Hammond so no na meye so afọ be hwe fidi nyuma so sala nkwadwo chemate koye no no ne so afọ esei mampani ayi no no ati Brain Champon yo no eye mrache badwani ewo abetifia batom pesua so kwa man mu no miami die mu ho no wodo na ebe ye so afọ hwe nuane ne kwadwuma so na wo mo chese we eye seka pa akoso na eno mu no enye omonko a eno achi so no empanyefo ahodro bi ewo mu a ekoma wom na wohwemu a yewura asamo aboaten ena eba be osoafo no be hwa hensem so Minister for Chieftaincy be kai se yewura kodwokum no ne soafo no hwa hensem so a na wotwetwemu ya na ode nkrata akoso ode na adwuma so resign ne yoba mpani so mu eda nase eno eda ha sei na eno achi so no Dr. Mohammed Amin Adam woye emrate badwani o Karaga ono so mpani yi ne so Minister of State Minister of Finance and also edaha wono ebesi chasadubu ahen anan na osebo nso amu aye obiamu a ono so yemrase bedwane wakwapem South wobeye Deputy Minister of Local Government ye kase wono na woye na yeso bampade de ne kwana so ye amna koye Minister of State wo ministry krono a eno ene asema edaha sein na eno achi so no yewra 7 amu a wono so ye ekwakoye Deputy Minister for Trade and Industry eno so ehwa asema edaha ya na ensem no nyina no aba sese sakaya aba no obi akire na dwen ewosa anamonto we hu patron saka daily guide abekenkan bi wo mu amame bebre no ene kan minority sakaya no nyina so mabɔ ho amane na enra so daily guide eche se ahemfo foforo no ehase de wo mu dwuma ewo NDC amanyoko ni fa ewo wo mu mrahye bedwafo mu ewo emrahye bedwafie ho na eche mu akose Dr. Kesato Forsen ene mpanyifo bi eka na ho enra no mo azumi wo mu positions ne sitting positions na sem ehase edi wo mu dwuma na daily guide sambo amane ese enu akrampo de Yewra Collins Dauda baby anot ne ho akoye so no pagya ne mu na Haruna Idrisu etena honom na akoye de ama no ye pa so betusa na mo no na wasori ama Haruna Idrisu aba betena ono na dwaso eno so daily guide de ho ama ne aba na eno achi so no Yewra Haruna Idrisu ya kane no na ye kandifo anadom kuma no ba no dani na minority chief whip no so Mohammed Mubarak Mutaka wo mo chese wo mo pagya wo mo so mo kwa kwasensa attendance na no no Oma hunu wa mu ofi hon mu biem daily guide say we ya kyese still no ano entiase nhye na enkosa ewo empanyifo afofra wo mayi wo mo nya dadafo no ntem eno eni asem abomu amane ewo ha na edwaman SHS nso adan ne ho no collapse ye egu nkwada aduanan so ma bi mu prepraye no eno so ho asem daily guide edi aba na me de wakọ Ghanaian Times mu wano so na ekase say no auditor general abodwuma wo hwa asem we edakata fatu so dumiensa auditor general ayire ne ho agigi sika bi ekodidi baabi ana eni se kodie efa baabi bi ho amesa property dia ye nyoma bi ana eni so omode ye no auditor general HS 2.2 billion Ghana cedis kakra gu akire ena on saka afi 4.7 billion Ghana cedis watch say free 2017 di besi 2020 no na wo hunu ne sakwa kodi baabi ana eni kwan se kwone ho akontabuo eno ho asam elda Ghanaian Times mu a omode Yewra Johnson akuamo asiedu auditor general enfoni atosa asem we ho na mepacha won saka besa so hunu se wo mo chese wo mo nyumadie no asan so aboa oman na mana oman na nyesika besa 145 million Ghana cedis no so no aye special payroll verification auditor ekoso no asave oman no sasika no ho asem da ha na cho katafa etoso aduonu mienu no so a ebo amane Christian atu ya de asie e wo take ni abansoro ne chese eye asase wo so asi
ama ennioma ne agapade ne adan abubu agu na ye hunu no man mu ne nyina abo mpaye esesa obade ne ho afofi nyame adom enra ene beto dwa so mahunu no na mmom wapra kakra yogu so da ya sabia eja yarehye na so ne nyina mu no hataya sport kire se wo mo director na de still no a wo mu hunu na chi akogu so a ese nnioma na dan na abubu ne ade no gu so sase wo mu hunu na chi akwan ntu hwemu amane we no hataya sporting director no eno mo che so mo hunu no enti mpanyefo a wo ewo team nim na ene samtwofo kasa ya wo mo cheso wo hu Christian achu nyame ne de na se se de nyina koyen kotodwanim bo mpa yesre obade ne se woni achu ho afofe wode ne ho afofe ama ye hunu no a wote nkwam no ye nyina ye fa sa hoode no na ye na twedi ampo na se sanse eye nadom na achu enyoman mu ni nyina no yete asempa free Turkey wonom de na se jani agesa no enti na amane kakra se je me de bre wo no eno anie why meda sepa ne akwanya wode amame na me kromuni ayiwa 05 ewo hayi na yekosoa ekire adofo nyina se nyame yadoma meme de be ene ne kwese da Suhum New Town run about odoma na Dr. Manfred Dr. Harrison Dr. Surgeon omo grandmother na yie no baso meme da ne kwese da nti yesremu nyina sa ya momeja yen na yenkokra ye mame comfort ti krakra na abusua so enum sikasa Suhum New Town run about na ye ne because happy glorious birthday enkoma sweet adorable Janelle Esinamodo Janelle esinam do ene na woda enti esi abusua ni nyina wo mame wo papa ene adofo nyina wish happy birthday wati nyame onhyiraw na onye okese wonto nkwa no ma wonyini na buta bi obade do dua asasi so no oma wo emehunu ni nyina na eduru ho ebroso medi wasi na madawase so sa wo ka me ho anopai CJ meda sepa Abraham so me dance abna buku anwene ene de bonkrata na